Dwom Dunsia David mpaebɔ. Bɔ me ho ban, ao Onyankopɔn, na wo mu na menya hintabea. Meka kyerɛ Awurade sɛ, m'Awurade ne wo, menni adepa biara ka wo ho. Ahoteefoɔ a wɔwɔ asase so no deɛ, wɔn ne animuonyamfoɔ a m'anigye wɔ wɔn mu. Wɔn a wɔdi anyame foforɔ akyiri no, wɔn awerɛhoɔ bɛdɔɔso. Menyi wɔn mogya mpaeɛ no bi, na memfama no memmɔ wɔn din. Awurade, wode me kyɛfa ne me kuruwa ama me. Wama me kyɛfa anya bambɔ. Mahyeɛ akɔdeda mmea a ɛhɔ yɛ ahomeka. Ampa ara, mewɔ agyapadeɛ a ɛho yɛ anigyeɛ. Mɛkamfo Awurade a otumifoɔ, na anadwo mpo makoma kyerɛkyerɛ me. Mehunu Awurade wɔ m'ani so daa nyinaa, ɛsiane sɛ ɔwɔ me nsa nifa nti. Menhinhim da. Ɛno nti, me kra anigye, na mede me tɛkyerɛmadi ahurusie. Me nipadua nso bɛhome asomdwoe mu. Ɛfiri sɛ, worennya me awufoɔ mu, na womma wo Kronkronni no mporɔ. Woakyerɛ me nkwagyeɛ kwan, na wobɛba m'ani agye wɔ w'anim, na anika a ɛnsa da wɔ wo nifa so. Dwom Dunson David mpaebɔ. Ao Awurade, tie me trenee abisadeɛ, tie me sufrɛ. Yɛ aso ma me mpaebɔ, deɛ ɛmfiri nnaadaa anofafa mu. Ma me bimbuo a ɛfiri wo hɔ. Ma w'ani hunu deɛ ɛyɛ pɛ. Wopɛɛpɛɛ m'akoma mu. Wohwehwɛ me mu anadwo, na wosɔ me hwɛ deɛ, nanso wonhunu hwee. Masi m'adwene pi sɛ m'ano nka bɔne. Nnipa ne yɛ fam no, wɔne mu asɛm nti, matwe me ho afiri basabasayɛfoɔ kwan ho. Menam w'akwan so daa, me nan watiriyɛ. Mesu frɛ wo, ao Onyankopɔn, na wobɛgye me so. Yɛ aso ma me na tie me mpaebɔ. Da wo dɔ nwanwasoɔ no adi. Wo a wode wo nsa nifa gye wɔn a wɔde wɔn ho to wo so no nkwa ɛfiri wɔn atamfo nsam. Hwɛ me so sɛ obi a wodɔ no. Fa me sie wo ntaban no ase firi amumuyɛfoɔ a wɔtaataa me no nsam. Matamfo a wɔatwa me ho ahyia no. Wɔpirim w'akoma, na wɔkasa hantan so. Wɔdi me ntɛtɛ, afei wɔatwa me ho ahyia. Wɔn ani abere sɛ wɔbɛbɔ me ahwe fam. Wɔte sɛ gyata a ahaboa ho kɔm de no. Te sɛ gyata kɛseɛ bi a wɔabutu wɔ atɛyɛ. Sɔre, ao Awurade, wo ne wɔn mfammo ani, na ka wɔn hyɛ. Fa w'akofena no gye me firi amumuyɛfoɔ no nsam. Ao Awurade, fa wo nsa gye me firi nnipa a wɔte sɛ yi nsam. Asase so nnipa a wɔn akatua wɔ nkwa yi mu. Woma ɛkɔm ne wɔn a w'ani ku wɔn ho. Wɔn mmarima wɔ bebree, na wɔkora agyapadeɛ ma wɔn mma. Na me deɛ, me tenenee mu, mehunu w'anim. Sɛ menyane na mehunu wo a, makoma bɛtɔ me yam. Dwom Dunwɔtwe. Awurade akoa David nnwom. Ɔtoo saa dwom yi maa Awurade ɛberɛ a wɔgyee no firi n'atamfoɔ nyinaa ne Saulo nsam no. Medɔ wo, ao Awurade m'ahoɔden. Awurade ne me botantim. M'aban ne me gyefoɔ. Me Nyankopɔn ne me botan. Ne mu na menya me hintabea. Ɔyɛ m'akokyɛm, me nkwagyeɛ abɛn ne m'aban denden. Mesu frɛ Awurade, ɔno na ayɛyie sɛ no, ɛfiri sɛ ɔgye me firi m'atamfo nsam. Owuo nkɔnsɔnkɔnsɔn kyekyere me, na ɔsɛeɛ asorɔkye bu faa me so. Damena nhoma kyekyere me, owuo ankasa too me anihaa. M'ahohia mu, mesu frɛ Awurade. Mesu frɛ me Nyankopɔn pɛɛ mmoa. Ofiri n'asɔrefie hɔ tee me nne. Mesu frɛ baa n'anim, na ɛkɔɔ n'asom. Asase wosoeɛ na ɛhinhimyɛ, na mmepɔ fapem wosoeɛ. Wosuroeɛ ɛfiri sɛ na ne bo afu. Wisie firi ne hwene mu, ogyaframa firi n'anum, na ogyasrama dɛre firi mu. Ofiri ɔsoro baa fam, na mununkum kabii duru ne nan ase. Ɔte Kerubim so tu kɔɔ soro, gyegyaa ne ho wɔ mframa ntaban so. Wɔde esum kataa ne ho, osum a ɛmmora tum atwa ne ho ahyia. Han kɛseɛ hyerɛn wɔ n'anim, na omununkum a asukɔtwea ne anyinam wɔ mu firi ne ho hyerɛn mu ɛbaeɛ. Awurade bobɔɔ mu firi soro. Ɔsorosoroni no ne gyegyee bio. Ɔtoo ne bɛma no de bɔɔ atamfoɔ no hweteeɛ. Wɔde anyinam a ano yɛ den pamo wɔn. Ɛpo mu mmɔnka ho yiyiiɛ, na asase nyinasoɔ ho daa hɔ.
Esiane w'animuka ne ahomegu a ɛfiri wo hwene mu no nti, Ao Awurade, ofiri soro baa ɛfam bɛsɔɔ me mu. Ɔtwee me firi nsuo a emu dɔ mu. Ɔgyee me firi m'atamfoɔ hoɔdenfoɔ nsam. Wɔn a wɔn ani sa me na wɔn ho yɛ den dodo ma me no, wɔbaa me so wɔ amanehunu da mu. Nanso Awurade pagyaa me. Ɔde me baa baabi a ɛhɔ trɛ. Ɔgyee me ɛfiri sɛ n'ani sɔɔ me. Awurade ne me adi no sɛdeɛ me tenenee teɛ. Wahwɛ me nsa a ɛho teɛ so atua me ka. Manante Awurade akwan so. Mentwee me ho mfiri me Nyankopɔn ho nkɔyɛɛ bɔne. Madi ne mmara nyinaa so. Memmuu n'ahyɛdeɛ so. Me ho ni asɛm wɔ Onyankopɔn anim. Na matwe me ho afiri bɔne ho. Awurade agyina me teneneeyɛ ne me nsa a ɛho teɛ wɔ n'anim so atua me ka. Woda wo ho adi sɛ ɔnokwafoɔ kyerɛ wɔn a wɔdi nokorɛ. Wɔn a wɔdi mu nso, wokyerɛ wɔn sɛ wodi mu. Woyɛ kronn ma wɔn a wɔyɛ kronn. Na amumuyɛfoɔ deɛ, wokyiri wɔn. Wogye ahobrɛaseɛfoɔ nkwa, na wobrɛ ahantamfoɔ ase. Ao Awurade, woyɛ me kanea. Ane, woma me sum dane hann. W'ahoɔden a wode ma me nti, metumi ka ɔkodɔm gu. Me Nyankopɔn nti, metumi foro ɔfasuo. Onyankopɔn deɛ, n'akwan yɛ pɛ. Awurade bɔhyɛ nyinaa ba mu. Ɔyɛ akokyɛm ma wɔn a wɔhwehwɛ abanbɔ wɔ ne mu. Na hwan na ɔyɛ Onyankopɔn ka Awurade ho? Na hwan na ɔyɛ ɔbotan no? Gye sɛ yɛn Nyankopɔn no. Ɔyɛ Nyankopɔn na ɔma me ahoɔden, na ɔma me kwan yɛ pɛ. Ɔma m'anammɔn ho yɛ hare sɛ ɔforoteɛ deɛ. Ɔma me gyina sorɔnsorɔmmea. Ɔsiesie me ma ɔko, na mabasa tumi kuntunu kɔbere mfrafraeɛ tadua. Wode wo nkonimdie akokyɛm ma me, na wo nsa nifa kura me. Wobrɛ wo ho ase ma meyɛ kɛseɛ. Wabɔ kwan tɛtrɛɛ ama me nan sɛdeɛ ɛnwatiri. Metaa m'atamfo kɔtoo wɔn. Mansan m'akyi kɔsii sɛ mesɛe wɔn. Medwerɛ wɔn, na wɔantumi ansɔre. Wɔhwehwee ase wɔ me nan ase. Wode akodi ahoɔden maa me. Woma m'atamfoɔ bɔ wɔn mu ase wɔ me nan ase. Woma m'atamfoɔ danee wɔn ho dwaneeɛ, na mesɛe wɔn a wɔtaa me. Wosu pɛɛ mmoa, nanso obiara mmɛgye wɔn. Wɔfrɛ Awurade, nanso wɔammua. Meyam wɔn sɛ mfuturo a mframa bɔ guo. Mehwie wɔn guiɛ sɛ mmɔntene so atɛkyɛ. Wagye me afiri nnipa no ntohyɛsoɔ mu. Wayɛ me amanaman no ti. Nnipa a mennim wɔn abɛyɛ m'asomfoɔ. Wɔte me nka pɛ a, wɔyɛ sitie ma me. Ananafoɔ koto m'anim. Wɔn nyinaa botoboto. Wofiri wɔn abandenden mu ba ahopopoɔ so. Awurade te ase. Ayɛyie nka me botan. Wɔma Onyankopɔn me gyefoɔ ne din so. Ɔno ne Onyankopɔn a ɔtɔ werɛ ma me. Ɔno na ɔka amanaman hyɛ m'ase. Ɔno na wɔgye me firi m'atamfoɔ nsam. Wɔpagyaa me sii m'atamfoɔ so. Wɔgyee me firi basabasayɛfoɔ nsam. Ɛno nti, mɛkamfo wo wɔ amanaman mu. Ao Awurade, mɛto ayɛyie dwom ama wo din. Wode nkonimdie akɛseɛ ama wo hene. Woda ɔdɔ a ɛnsa da adi kyerɛ deɛ wasra no ngo. Wode kyerɛ Dawid ne n'asefoɔ afebɔɔ. Dwom dunkron. Dawid nnwom. Ɔsoro ka Nyankopɔn animuonyam ho asɛm. Ewiem pɛ mu ka ne nsa no adwuma. Ɛda biara wɔkasa. Anadwo biara wɔkyerɛ nimdeɛ. Ɔkasa anaa nsɛm nim na wɔnte wɔn ne. Nanso wɔn asɛm akoduru asase ano maa nyinaa. Wɔn nsɛm nso akoduru asase ano. Wɔ ɔsoro hɔ, wɔsi ntomadan ama wɔwia, a wɔte sɛ ayefukunu a ofiri ne pie mu. Te sɛ ɔbrane a ne ho pere no sɛ obetu ne mmirika. Opie wɔ ɔsoro fa baabi, na atwa ne ho akɔsi ano. Biribiara nhinta ne hyeɛ. Awurade mmara yɛ pɛ. Ɛkanya ɔkra. Ahotɔsoɔ wɔ Awurade nhyehyɛeɛ mu. Ɛma deɛ onim nyansa hunu nyansa. Awurade ahyɛdeɛ tene. Ɛma akoma mu anigyeɛ. Awurade hyɛ nsɛm mu da hɔ, na ebua ni. Awurade suro yɛ kronn. Ɛte hɔ daa. Awurade mmara asɛm yɛ nokorɛ, na ne nyinaa tene. Ɛsom bo sene sika kɔkɔɔ. Sene sika kɔkɔɔ amapam mpo. Ɛɛdɛ sene ɛwoɔ. Sene ɛwoɔ a ɛfiri awokyɛ mu. Wɔnam so bɔ wɔ ɔsomfoɔ kɔkɔ.
Ɛsodie so akatua yɛ bebree. Hwan na ohunu n'ankasa mfomsoɔ? Fa me mfomsoɔ a ahinta kyɛ me. Boakoa ho ban firi ɔboayɛ bɔne ho, na anhyɛ me so. Ɛno na bɛma madi bim a mennifoɔ wɔ bɔne akɛseɛ ho. Ma m'anom nsɛm ne m'akoma mu mpaebɔ ɛnyɛ deɛ ɛsɔ w'ani, Ao Awurade, me botae ne me gyefoɔ. Dwom aduonu. Dawid nnwom. Awurade ntie wo wɔ w'ahohia mu. Yakob Nyankopɔn din mmɔ wo ho ban. Ɔmfa mmoa mfiri kronkronbea hɔ mmrɛ wo, na ɔmfiri Sion mmɛhyɛ wo den. Ɔnkae w'afɔrebɔ nyinaa, na ɔmma wo hye afɔdeɛ nsɔ n'ani. Ɔmma wo deɛ w'akoma pɛ, na wo nhyehyɛeɛ nyinaa nyɛ yie. Yɛbɛbɔ ose ɛberɛ a wadi nkonim, ne ama yɛn frankaa so wɔ yɛn Nyankopɔn din mu. Awurade nyɛ w'abisadeɛ nyinaa ma wo. Afei mahunu sɛ Awurade gye deɛ wasra no no nkwa. Ɔgye ne so wɔ ne soro kronkron hɔ. Ɔde tumi a ɛfiri ne nsa nifa mu ma no nkwagyeɛ. Ebinom de wɔn ho to wɔn nteaseɛnam so, na afoforɔ nso wɔn apɔnkɔ so. Nanso yɛn deɛ, yɛde yɛn ho to Awurade yɛn Nyankopɔn din so. Saa nkurɔfoɔ no, wɔbrɛ wɔn ase ma wɔhwehwe ase. Na yɛn deɛ, yɛsɔre gyina pintiin. Ao Awurade, gye ɔhene nkwa, na yɛsrɛ nso a, gye yɛn so. Dwom aduonu baako. Dawid nnwom. Ao Awurade, ɔhene no anigye wɔ w'ahoɔden mu, na anigye mmorosoɔ wɔ nkonimdie a woma no nti. Wama no deɛ n'akoma pɛ, woamfa n'abisadeɛ ankame no. Wode nhyira a ɛdi mu hyiraa no, na wode sikakɔkɔɔ amapa ahenkyɛ hyɛɛ no. Obisaa wo hɔ nkwa, na wode maa no, na tentene a ɛnni awieeɛ. Nkonimdie a womaa no nti, n'animuonyam so. Wode kɛseyɛ ne anidie adom no. Ampa ara, wama no nhyira a ɛnsa da, na wo nsrahwɛ ama me ho asɛpɛ me. Ɔhene no de ne ho to Awurade so. Ɔsorosoroni no nokorɛ dɔ no nti, ɔhene renhinhim. Wo nsa bɛka w'atamfo nyinaa. Wo nsa nifa bɛsɔ wɔn a wɔkyiri wɔn mu. Ɛberɛ a wobɛyi wo ho adi no, wobɛyɛ wɔn sɛ fononoo a emu dɔ mu. Awurade firi n'abufuhyeɛ mu bɛmene wɔn, na ne gya no ahye wɔn. Wobɛtɔre wɔn ase wɔ asase so, na wɔn asefoɔ afiri adasamma mu. Ɛwom sɛ wɔbɔ pɔ tia wo, na wɔyɛ nhyehyɛe bɔne, nanso wonni nkonim, ɛfiri sɛ wobɛma wasan wɔ akyi. Ɛberɛ a watwe bɛma akyerɛ wɔn so. Yɛma wo so, Ao Awurade, wɔ w'ahoɔden mu. Yɛbɛto nnwom ne akamfo wo kɛseyɛ. Dwom aduonu mmienu. Dawid nnwom. Me Nyankopɔn, me Nyankopɔn, adɛn nti na woagya me? Adɛn nti na me nkwagyeɛ ne wo ntam aware? Adɛn na m'apinisie nsɛm ne wo ntam aware? Ao me Nyankopɔn, mesu frɛ wo awia, nanso wonnye me so. Mefrɛ wo anadwo, nanso menya ahome. Nanso wasi wo hene sɛ ɔkronkronni. Wo na Israel kamfo wɔ. Wo mu na yɛn agyanom de wɔn werɛ hyɛeɛ. Wɔgyee wo diiɛ, na wogyee wɔn. Wɔsu frɛɛ wo, na wogyee wɔn. Wɔde wɔn ho too wo so, na woanni wɔn hwammɔ. Nanso meyɛ sonsono, na menyɛ nipa. Nipa bɔ me ahohora, na wobu me animtia. Obi a ohumi di me ho fɛw. Wotwa madapaa wosu wɔn ti ka sɛ, wɔde ne ho to Awurade so. Ma Awurade mɛgye no, ma ɔmmɛboa no, ɛfiri sɛ ɔwɔ ne mu anigyeɛ. Wo na woyii me firi awotwaa mu baeɛ, na womaa mede me ho too wo so. Ɛberɛ a metua me maame nufoɔ ano mpo, ɛfiri m'awoɔ mu na wɔde me too wo soɔ. Ɛfiri me maame yafunu mu, woayɛ me Nyankopɔn. Ntwe wo ho mfiri me ho, ɛfiri sɛ amanneɛ abɛn, na ɔboafoɔ nni baabi. Anantwinini bebree atwa me ho ahyia. Basan anantwinini a wɔn ho yɛ den atwa me ho ahyia. Gyata a wɔbobom na wɔtete wɔn ahaboa mu abuebue wɔn anum tɛtrɛɛ de kyerɛ me. Wɔhwie me agu sɛ nsuo, na me nnompe nyinaa ahodwo. M'akoma adane ayɛ sɛ nkum, anane afiri me mu. M'ahoɔden awe te sɛ kyɛmfiri mu, na me tɛkyerɛma atare m'anum. Wode me ato owuo mfuturo mu. Nkrama atwa me ho ahyia, nnebɔnyɛfoɔ kuo atwa me ho ahyia. Wɔhwire me nsa ne me nan mu. Mɛtumi akan me nnompe nyinaa. M'atamfoɔ di me nhwɛhan na wɔsere me.
wɔkyɛ me atadeɛ mu fa, na wɔbɔ me ntoma so tonto. Na wo, Ao Awurade, ntwe wo ho, Ao m'ahoɔden, bra ntɛm bɛboa me. Gye me kra firi akofena no, gye me nkwa a ɛsom bo no firi nkraman tumi ase. Gye me nkwa firi gyata anum, gye me firi ɛkoɔ mmɛn so. Mɛbɔ wo din akyerɛ me nuanom, mɛkamfo wɔ wɔn a wɔahyia hɔ nyinaa anim. Monkamfo Awurade, mo a musuro no no, mo a moyɛ Yakob asefoɔ. Monhyɛ n'animuonyam, mo Israel asefoɔ nyinaa. Monni no ni. Ɔmmu n'ani nguu amanehunufoɔ ateetee so. Ɔmfaa n'anim hintaa no, na mmom watie ne sufrɛ a wɔde ɛpɛ mmoa. Me botaeɛ a mede yi wayɛ ɛwɔ ɔbɛdwa mu no firi wo. Mɛdi me bɔhyɛ so wɔ wɔn a wɔsuro wo no anim. Ahiafoɔ bɛdidi na wɔamee. Wɔn a wɔhwehwɛ Awurade bɛyi n'ayɛ. Mo akoma nya nkwa daa. Asase ano nyinaa bɛkae akɔ Awurade nkyɛn, na amanaman no mmusua nyinaa bɛkoto n'anim. Ɛfiri sɛ ahennie wɔ Awurade, na wɔdi amanaman so hene. Asase so adefoɔ nyinaa bɛdidi na wɔasɔre no. Wɔn a wɔkɔ dɔteɛ mu nyinaa bɛbu nkotodwe n'anim. Wɔn a wɔntumi mma nkwa mu, nkyirimma nyinaa bɛsom no. Wɔbɛka Awurade ho asɛm akyerɛ awoɔ ntoatoasoɔ a ɛdidi soɔ. Wɔbɛka ne tenenee akyerɛ nnipa a wɔnya nwoo wɔn, ɛfiri sɛ ɔno na wayɛ. Dwom 23. Dawid nnwom. Awurade ne me hwɛfo, hwee renhia me. Ɔma me da wira frɔmfrɔm adidibea. Ɔgya me kɔ nsuo a ɛho dwoɔ ho. Ɔdwodwo me kra. Ɔde me fa kwantenenee so. Ne din nti, sɛ menam owuo sum kabii mu mpo a, mensuro bɔne bi. Ɛfiri sɛ wo ne me na ɛwɔ hɔ. Wabaa ne wo poma na kyekyere me werɛ. Woto me pono wɔ m'atamfoɔ anim. Wode ngo afɔ me tirim. Me kuruwa ayɛ ma abu so. Yie ne adɔyɛ nko ara na ɛbɛdi m'akyi, me nkwa nna nyinaa, na mɛtena Awurade fie daa. Dwom 24. Dawid nnwom. Asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa yɛ Awurade dea. Ewiase ne wɔn a wɔte so nyinaa wɔ no. Ɛfiri sɛ ɔno na ɔtoo ne fapem wɔ ɛpo so, na ɔde sii nsuo ani. Hwan na ɔbɛtumi aforo Awurade bepɔ no? Hwan na ɔbɛtumi agyina ne tenabea kronkron hɔ? Deɛ ɔyɛ ade tenenee na n'akoma mu teɛ, deɛ ne kra ani ahoni akyi, na ɔnka ntanhunu. Ɔbɛnya Awurade nsɛm nhyira, ne bimbu a ɛfiri ne kwagyeɛ Nyankopɔn. Saa na wɔn ntoatoasoɔ a wɔhwehwɛ Awurade no teɛ, wɔn a wɔhwehwɛ w'anim no, Ao Yakob Nyankopɔn. Mo apono, mummuebue, mummuebue, mo tete apono, na animuonyam hene nhyɛ no mu. Hwan ne saa animuonyam hene yi? Ɔno ne Awurade ahoɔdenfoɔ ne otumfoɔ no, Awurade a ɔyɛ ɔko mu nkonimdifoɔ. Mummuebue, Ao mo apono, mummuebue, mo tete apono, na animuonyam hene no nkɔ mu. Hwan ne saa animuonyam hene yi? Asafo Awurade no, ɔno ne animuonyam hene no. Dwom 25. Dawid nnwom. Ao Awurade, mema me kra so kyerɛ wo. Wo so, Ao me Nyankopɔn, na mede me ho meto. Ma m'anim ngu ase, na ma m'atamfo nso nni me so nkonim. Wɔn a wɔde wɔn ho to wo so no mu biara ani rengu da. Mmom, wɔn a wɔyɛ kɔntɔnkye no anim bɛgu ase. Kyerɛ me w'akwan, Ao Awurade, na menhunu w'atempɔn. Fa nokorɛ so kyerɛkyerɛ me, ɛfiri sɛ woyɛ Onyankopɔn, me gyefoɔ, na m'ani da wo so daa nyinaa. Kae, Ao Awurade, wo mmɔborɔhunu ne wo dɔ kɛseɛ a ɛwɔ hɔ firi titete no. Nkae me mmabunu bere mu bɔne ne m'atuateɛ akwan. Kae me sɛdeɛ w'adɔyɛ teɛ, Ao Awurade, ɛfiri sɛ woyɛ. Awurade yɛ na ɔtene, enti ɔkyerɛkyerɛ nnebɔnyɛfoɔ n'akwan. Wɔde ahobrɛasefoɔ fa ɔkwan pa so, na ɔkyerɛ wɔn n'apɛdeɛ. Awurade akwan nyinaa yɛ ɔdɔ ne nokoredie, ma wɔn a wɔdi n'apam mu ahyɛdeɛ so. Ao Awurade, me bɔne so deɛ, nanso wo din nti fa kyɛ me. Enti hwan ne onipa a osuro Awurade? Ɔbɛkyerɛ no kwan a wabɔ ama no. Obɛdi yie wɔ ne nkwanna mu, na n'asefoɔ afa asase no sɛ wɔn agyapadeɛ.
Awurade da n'atirim nsɛm adi kyerɛ wɔn a wosuro no, na ɔma wohunu n'apam. M'ani da Awurade so daa, ɛfiri sɛ ɔno nko ara na ɔbɛyi me nan afiri afidie mu. Dane w'ani hwɛ me na dom me, ɛfiri sɛ meyɛ ankonam na meyɛ mmɔbɔ. M'akoma mu dadwene adɔɔso. Yi me dadwene firi me so. Hwɛ me haw ne m'ahohiahia, na yi me bɔne nyinaa firi me so. Hwɛ sɛdeɛ m'atamfoɔ adɔɔso ne ɔtan kɛseɛ a wɔde taa me. Bɔ me nkwa ho ban na gye me. Ma m'anim ngu ase, ɛfiri sɛ me dwankɔbea ne wo. Ma tenenee ne nokorɛ mmɔ me ho ban, ɛfiri sɛ m'ani da wo so. Gye Israel, Ao Onyankopɔn, firi wɔn haw nyinaa mu. Dwom 26. Dawid nnwom. Bu me bem, Ao Awurade, ɛfiri sɛ mabɔ bra a asɛm nni ho. Mede me ho to Awurade so, na manhinhim. Sɔ me hwɛ, Ao Awurade, hwehwɛ m'akoma mu ne m'adwene mu. W'adɔeɛ wɔ m'anim daa, na menante wo nokorɛ mu. Me ne nnaadaafoɔ ntena, na me ne nyaatwomfoɔ nso nni hwee yɛ. Mekyiri nnebɔneyɛfoɔ adwabɔ, na mempɛ sɛ me ne amumuyɛfoɔ tena. Mehohoro me nsa wɔ bembuo mu, na makɔ afɔrebukyia ho ahyia, Ao Awurade, na mapae mu aka w'ayɛyie, na meka w'anwanwadeɛ nyinaa. M'ani gye efie a wote mu ho, Ao Awurade, baabi a w'animuonyam wɔ no. Mfa me kra nka nnebɔneyɛfoɔ deɛ ho nkɔ. Mfa me nkwa nka mogyapɛfoɔ deɛ ho. Wɔn a amumuyɛ nhyehyɛeɛ wɔ wɔn nsam, na adamudeɛ ayɛ wɔn nsa nifa ma. Nanso mebɔ bra a ɛho teɛ. Hu me mmɔbɔ na gye me nkwa. Me nan sisi asase tamaa so, na dwabɔ akɛse ase na mɛkamfo Awurade. Dwom 27. Dawid nnwom. Awurade ne me hann ne me nkwagyeɛ, hwan na mensuro no? Awurade ne me nkwa ahoɔden, na hwan nim na me ho mpopo? Sɛ nnipa bɔne toa me, pɛ sɛ wɔkum me a, sɛ m'atamfo to hyɛ me so a, wɔbɛsuntisunti ahwehwe ase. Sɛ dɔm mpo twa me ho hyia a, m'akoma ntu. Mpo sɛ wɔtu me so sa a, ɛno mu koraa na menya awerɛhyɛmu. Adeɛ baako a mebisa Awurade, na ɛno na mehwehwɛ, sɛ mɛtena Awurade fie me nkwa nna nyinaa, na mahwɛ Awurade ahoɔfɛ, na mahwehwɛ no wɔ asɔrefie. Wɔ hia da mu no, ɔde me sie n'atenaeɛ. Ɔkora me wɔ ahyiaeɛ ntomadan mu. Ɔde me si ɔbotan so wɔ ɔsorosoro. Afei ɔbɛma me tiri so wɔ atamfo a wɔatwa me ho ahyia no so. Mede anigye bɛbɔ afɔdeɛ wɔ ahyiaeɛ ntomadan mu, na mato dwom ahyehyɛ nnwom ama Awurade. Ao Awurade, sɛ mesi frɛ wo a tie me. Hu me mmɔbɔ na gye me so. M'akoma ka wɔ wo ho sɛ, hwehwɛ m'anim. W'anim, Ao Awurade, na mehwehwɛ. Mfa w'anim hinta me. Mfa abufuo mpamo w'asomfoɔ. Me boafoɔ ne wo. Mpo me na nnya me. Ao, me nkwagye Nyankopɔn. Mɛgya ne me maame bɛgya me hɔ deɛ, nanso Awurade bɛgye me. Kyerɛ me w'akwan, Ao Awurade. Fa me fa ɛkwan tee so. Menhyɛ sofo nti. Nnyaa me mma sɛdeɛ m'atamfo pɛ. Adansekurumfoɔ sɔre tia me, na wɔpu awurukasɛm. Meda so wɔ saa nidasoɔ yi sɛ, mɛhunu Awurade ayamyɛ wɔ ateasefoɔ asase so. Twɛn Awurade. Hyɛ wo ho den, na ma wo bo nyɛ duru, na twɛn Awurade. Dwom 28. Dawid nnwom. Wo na mesu frɛ wo, Ao Awurade, me botan. Nsi w'aso wɔ me nti. Sɛ woyɛ komm a, mɛyɛ sɛ wɔn a wɔasiane kɔ amena mu no. Tie me mmɔborɔsu, ɛberɛ a mefrɛ wo pɛ mmoa, ɛberɛ a mema me nsa so kyerɛ wo tenabea kronkron hɔ. Mfa me mfrɛ amumuyɛfoɔ mu ntwe me nkɔ wɔn a wɔyɛ bɔne no. Wɔne wɔn yɔnkonom kasa fɛɛfɛ, nanso wɔde ɔtan sie wɔn akoma mu. Twe wɔn aso wɔ deɛ wɔayɛ no so, wɔ adwuma bɔne no so. Tua deɛ wɔde wɔn nsa ayɛ no so ka, na fa deɛ ɛfata wɔn san bra wɔn so. Sɛ wɔn mu deɛ Awurade ayɛ ne deɛ ɔde ne nsa ayɛ no nti, ɔbɛbrɛ wɔn ase, na ɔmma wɔn sɔre bio. Ayɛyie nka Awurade, ɛfiri sɛ wɔtie me mmɔborɔsu. Awurade ne m'ahoɔden ne m'akokyɛm. M'akoma wɔ ne mu ahotɔsoɔ, na ɔboa me. M'akoma di ahurusie,
na mede dwonto bɛda n'ase. Awurade yɛ ahoɔden ma ne nkurɔfoɔ, ne nkwagyeɛ nsraba ma deɛ wasra no ngo. Gye wɔn nkurɔfoɔ na hyira w'agyapadeɛ. Yɛ wɔn hwɛfoɔ, na wo ne wɔn nante afebɔɔ. Dwom 29 Dawid nnwom. Momfa ma Awurade no, ao ɔsoro abɔdeɛ. Momfa nimonyam ne tumi ma Awurade. Momfa nimonyam a ɛfata Awurade din ma no. Monsɔre Awurade wɔ n'animonyam kronkron mu. Awurade ne wɔ nsuo no so. Animonyam Nyankopɔn bubom. Awurade bubom wɔ nsuo akɛseɛ so. Awurade ne mu wɔ tumi. Awurade ne mu wɔ animonyam. Awurade ne bubu ntweneduro. Awurade ne bubu Lebanon ntweneduro mu nketenkete. Ɔma Lebanon hurihuri te sɛ nantwie ba, na Sion nso sɛ ɛkoɔ ba. Awurade ne pa ma ɔnyinam ogya dɛre. Awurade ne woso ɛserɛ so. Awurade woso Kades serɛ. Awurade ne kyinkyim adum, na ɛma kwayɛyɛ kwaterekwa. Na sɔredan mufoɔ nyinaa team ka sɛ, animonyam ka Onyankopɔn. Awurade di hene wɔ nsuyire so. Wɔsi Awurade hene afebɔɔ. Awurade ma ne nkurɔfoɔ ahoɔden, na wɔde asomdwoe hyira wɔn. Dwom 30. Dwom a wɔto de bue asɔredan no, Dawid nnwom. Mema wo so, ao Awurade, ɛfiri sɛ woayi me afiri ebunu mu, na woamma m'atamfo ansere me. Ao Awurade, me Nyankopɔn, mesu frɛ wo sɛ boa me, na wo saa me yadeɛ. Ao Awurade, woyi me firi damena mu. Wode me ho kyɛɛ me, na woamma mankɔ amena mu. Monto ayɛyie nnwom ma Awurade, mo a moyɛ n'ahoteefoɔ. Monkafo ne din kronkron no. N'abufuo nkyɛre, na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Agyaadwotwa bɛwɔ hɔ anadwo, nanso ahosɛpɛ bɛba anɔpa. Mete nka sɛ mewɔ bambɔ no, mekaa sɛ menhinhim da. Ao Awurade, woyɛɛ m'adom no, womaa me bepɔ gyina pintii, na wode w'anim hintaa me no, mebutuiɛ. Wo Awurade na mefrɛ wo. Wɔ hɔ na mesu mefrɛ mmɔborɔhunu sɛ, mfasoɔ bɛn na ɛwɔ me sɛeɛ ho, sɛ mɛkɔ amena mu. Mfuturo bɛyi wayɛ anaa? Ɛbɛpae mu aka wo nokorɛdi anaa? Tie me, ao Awurade, na hu me mmɔbɔ. Ao Awurade, yɛ me ɔboafoɔ. Wodane m'agyaadwotwa ɛyɛ no asa. Woyi m'ayi tuma firi me ho, na wode anigye firaa me. Sɛ m'akoma bɛto nnwom ama wo na ɛnyɛ komm. Ao Awurade me Nyankopɔn, mɛda wo ase daa. Dwom 31 Dawid nnwom. Wo mu, ao Awurade, na manya hintabea. Ma m'anim ngu ase. Firi wo tirinii mu gye me. Yɛ aso ma me. Bra ntɛm bɛgye me. Yɛ me bambɔ botae, aban a m'atamfoɔ nsa nka me. Sɛ woyɛ me botae ne m'aban nti, wo din nti, di m'anim na kyerɛ me kwan. Gye me firi afidie a wasum me no mu, ɛfiri sɛ wo ne me dwankɔbea. Wo nsɛm na mede me kra ahyɛ. Gye me bio, ao Awurade, Onyankopɔn nokwafoɔ. Mekyiri wɔn a wɔsom abosom huhuo. Mede me ho to Awurade so. M'ani bɛgye na madi ahurusie wɔ wo dɔ mu, ɛfiri sɛ wohunu m'amanehunu, na wonni me kra mu haw. Woamfa me ama atamfoɔ no. Mmom wode me nan sisi petee mu. Hu me mmɔbɔ, ao Awurade, ɛfiri sɛ me ho yera me. Awerɛhoɔ ama m'ani so ayɛ kusuu. Ɛyɛ ama me kra ne me honam ayɛ mmerɛ. Ateeteɛ ɛte me nkwa so, na abooboo te me mfeɛ so. Ɔhaw nti m'ahoɔden kɔ fam, na me nnompe nso ahodwo. M'atamfo nyinaa nti, mayɛ ahohora wɔ me namfonom mu. Nnipa a wɔnim me suro me, na wɔn a wɔhu me mmɔnten so no dwane. Obiara werɛ firi me te sɛ deɛ mawuo. Mayɛ sɛ kukuo a abɔ. Mete dodoɔ no nsekuro. Ahunahuna a atwa me ho ahyia. Wɔpam me tiri so, na wɔbɔ pɔ sɛ wɔbɛku me. Nanso mede me ho ato wo so, ao Awurade. Meka sɛ, woyɛ me Nyankopɔn. Memmrɛ wɔ wo nsam. Gye me firi m'atamfoɔ ne wɔn a wɔtaa me no nsam. To w'anim kyerɛ wo somfoɔ. Gye me wɔ wo dɔ a ɛnsa da no mu. Ma m'anim ngu ase, ao Awurade, ɛfiri sɛ masum afrɛ wo.
mmom ma amumuyɛfoɔ anim ngu ase na wɔna wɔn damena mu nkom mua atorofoɔ ano ɛfiri sɛ wɔde ahantan ne animtiabuo kasa tia teneneefoɔ. Wo papayɛ dɔɔso, ɛno na wakora ma wɔn a wɔsuro wɔ no, ɛno na wode ma wɔn a wɔdwane toa wɔ no wɔ nnipa anim. Wode wɔn sie w'anim bambɔ mu firi nnipa nsusuyɛ bɔne ho. Wo tenabea hɔ na wode wɔn sie dwoodwoo firi tɛkyerɛma a ɛbɔ soboɔ ho. Ayɛyi nka Awurade, sɛ wayi ne dɔ nwanwasoɔ akyerɛ me. Ɛberɛ a na mewɔ kuropɔn a atamfoɔ atwa me ho ahyia no mu, mebɔɔ huboa no, mekaa sɛ, wayi w'ani me so, nanso wotee me mmɔborɔ su. Ɛberɛ a mekoto srɛ wɔ no, monnɔ Awurade, mo a moyɛ n'ahoteefoɔ nyinaa. Awurade kora wɔn a wɔdi nokorɛ so, na ahomasoɔfoɔ deɛ, wɔtua wɔn ka pɛpɛɛpɛ. Monhyɛ den na momma mo bo ntɔ mo yam, mo a mowɔ anidasoɔ wɔ Awurade mu nyinaa. Dwom 32 Dawid nnwom. Nhyira no wɔn a wɔde wɔn amumuyɛ akyɛ wɔn, na wakata wɔn bɔne so. Nhyira nka onipa a Awurade mu ne bɔne ngu ne so, na nnaadaa ni ne honhom mu. Ɛberɛ a meyɛɛ kum no, me nnompe yɛɛ mmerɛ. Apini a mesii no da mu nyinaa no nti, awia ne anadwo, wo nsa yɛɛ den wɔ me so, ma hoɔden saeɛ, sɛdeɛ awiaberɛ mu ahyia ma biribi yɛ mmerɛ. Afei megyee me bɔne too mu, mankata m'amumuyɛ so. Mekaa sɛ mɛka me bɔne akyerɛ Awurade, na ɔde me bɔne ho afɔdie kyɛɛ me. Enti ma obiara a ɔwɔ nyamesu mmɔ wo mpayɛ ɛberɛ a wo hu wɔ. Ampa ara sɛ nsuo akɛseɛ yira ɛnka no, wo ne me hintabea. Wobɛba me ho ban wɔ amanehunu mu, na wode nkwagyeɛ nnwom atwa me ho ahyia. Mɛkyerɛkyerɛ wo ɛkwan a wobɛfa soɔ. Mɛtu wo fo na mahwɛ wo so. Ɛnyɛ sɛ ɔpɔnkɔ anaa afurumpɔnkɔ a ɔnni nteaseɛ nti, wɔde nnareka ne nhoma na ɛda ne da no sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛba wo nkyɛn. Amumuyɛfoɔ amanehunu dɔɔso, nanso Awurade adɔyɛ a ɛnsa da no, ɛtwa nnipa a wɔde ne ho to no so no ho hyia. Monni ahurusie na mo ani nnye wɔ Awurade mu, mo ateneneefoɔ. Monto nnwom, mo a mo akoma mu teɛ. Dwom 33 Momfa ahurusie nto nnwom ma Awurade, mo ateneneefoɔ. Ɛfata sɛ wɔn a wɔtene no yi n'ayɛ. Momfa sankuo nkamfo Awurade. Monto nnwom ma no wɔ asankuten so. Monto nnwom foforɔ ma no. Momfa nimdeɛ mmɔ sankuo no na monteɛ mu ahurusie so. Awurade asɛm tene na ɛyɛ nokorɛ. Ɔdi nokorɛ wɔ deɛ ɔyɛ nyinaa mu. Awurade dɔ teneneyɛ ne atɛntenenee. N'adɔyɛ a ɛnsa da no ahyɛ asase so ma. Awurade asɛm so na wɔnam yɛɛ ɔsorosoro. N'anum home so na wɔnam yɛɛ ɔsoro asafo. Ɔka ɛpo nsuo boa no kuo, na wɔde ebunu siee deɛ ɛhɔ dɔ. Momma asase sofoɔ nyinaa nsuro Awurade, na ewiasefoɔ nyinaa mfa anidie ma no. Ɔno na ɔkasaeɛ na ɛbaa mu, na ɔhyɛeɛ na ɛgyina pintin. Awurade sɛe amanaman no nhyehyɛeɛ, ɔma adasamma nsusuiɛ yɛ kwa. Nanso Awurade nhyehyɛeɛ tim hɔ daa, n'akoma mu botaeɛ wɔ hɔ ma awoɔ ntoatoasoɔ. Nhyira ne ɔman a ne Nyankopɔn ne Awurade, nnipa a wɔyii wɔn sɛ n'agyapadeɛ no. Awurade hwɛ adasamma nyinaa firi soro. Ofiri n'atenaeɛ hwɛ wɔn a wɔte asase so nyinaa. Ɔno ne deɛ ɔbɔɔ wɔn nyinaa akoma, enti onim deɛ wɔyɛ nyinaa. Ɛnyɛ ɔhene akodɔm kɛseɛ na ɛbɛgye no, ɛnyɛ akofoɔ ahoɔden na ɛbɛma no afiri mu afi. Ɔpɔnkɔ mu ahotɔsoɔ yɛ kwa wɔ nkwagyeɛ mu, na ahoɔden nyinaa akyi no, ɔntumi nye nkwa. Nanso Awurade ani wɔ wɔn a wosuro no so, wɔn a wɔwɔ anidasoɔ wɔ ne dɔ a ɛnsa da no mu, sɛ ɔbɛgye wɔn afiri owuo mu, na wama watena nkwa mu wɔ ɛkɔm berɛ mu. Yɛde anidasoɔ twɛn Awurade, ɔyɛ yɛn boafoɔ ne yɛn akokyɛm. Ne mu na yɛn akoma di ahurusie, ɛfiri sɛ yɛde yɛn ho to ne din kronkron no so. Ma wadɔyɛ a ɛnsa da no ntena yɛn so, Ao Awurade, sɛdeɛ anidasoɔ a yɛwɔ wɔ mu no teɛ. Dwom 34 Dawid nnwom a ɔtooyɛ ɛberɛ a ɔbɔ apada ne ɔbɔdamfoɔ wɔ
Abimelek anim no na ɔpanin no gyee no maa no kɔɔeɛ no akyi. Mede aseda bɛma Awurade bere nyinaa, na yɛyie wɔ m'anom daa. Me kra bɛhoahoa ne ho wɔ Awurade mu. Ma amanehunufoɔ nte na wɔnni ahurusie. Mo ne me nkamfo Awurade, momma yɛmmom nkamfo ne din. Mefrɛ Awurade na ɔgyee me so, na ɔyii me firii m'akomatuo nyinaa mu. Wɔn a wɔhwɛ n'anim no hyerɛn, na wɔn anim ngu ase da. Ohiani yi frɛeɛ, na Awurade tie no, na ɔgyee no firii n'ahohia nyinaa mu. Awurade abɔfoɔ wɛn wɔn a wosuro no, na ɔgye wɔn. Monka nhwɛ na monhunu sɛ Awurade yɛ. Nhyira ne onipa a ohinta wɔ ne mu. Monsuro Awurade, mo a moyɛ n'ahoteefoɔ, na wɔn a wosuro no no nhia hwee. Agyata yɛ mmerɛ na ɛkɔm de wɔn, nanso wɔn a wɔhwehwɛ Awurade no, ade pa biara mmɔ wɔn. Mommra, me mma, monyɛ aso ma me. Mɛkyerɛkyerɛ mo Awurade ho suro. Mo mu hwan na ɔpɛ nkwa, na ɔpɛ sɛ ɔhunu nna papa bebree? Ɛneɛ ɛnsɛ sɛ wɔka kasabɔne, na ɛsɛ sɛ ɔgyae atorotwa. Twe wo ho firi bɔne ho na yɛ papa. Hwehwɛ asomdwoeɛ na ti no. Awurade ani wɔ ateneneefoɔ so, na wɔtie wɔn mpaebɔ. Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne, sɛ ɔbɛyi wɔn nkaeɛ afiri asase yi so. Ateneneefoɔ teɛ mu su, na Awurade tie wɔn. Woyi wɔn firi wɔn haw nyinaa mu. Awurade bɛn wɔn a wapa aba, na ɔgye wɔn a wadwerɛ wɔn wɔ honhom mu no nkwa. Onipa tenenee bɛhunu amanneɛ bebree, nanso Awurade gye no firi ne nyinaa mu. Ɔbɔ ne nnompe nyinaa ho ban, sɛdeɛ emu baako mpo mu. Bɔne bɛkum ɔdebɔnyɛfoɔ, ɔteneneeni atamfoɔ bɛnya afɔbuo. Awurade gye n'asomfoɔ nkwa. Wɔn a wodwane toa no no mu biara nkɔ afɔbuo mu. Dwom 35. Dawid dwom. Ao Awurade, wo ne wɔn a wɔne me di asie no ni asie. Kutia wɔn a wɔkutia me. Fa w'akokyɛm ne wo nkatanimu na sɔre bra bɛboa me. Twe pea ne abonnua wɔ wɔn a wɔtaa me so. Ka kyerɛ me kra sɛ, me ne wagye nkwa. Wɔn a wɔpɛ sɛ wɔkum me no, ma wɔn anim ngu ase. Wɔn a wɔbɔ me sɛeɛ ho pɔ no, ma wɔmfa aniwuo nsan wɔn akyi. Ma wɔnyɛ sɛ ntɛtɛ a mframa bɔ guo. Wɔn a Awurade ɔbɔfoɔ pam wɔn, ma wɔn akwan so nnuru sum, na ɛso nyɛ toro, na Awurade bɔfoɔ ntaa wɔn so. Esiane sɛ wɔde atena sum me fidie kwa, na wɔtuu amena maa me a menyɛɛ wɔn hwee no nti, ma ɔsɛeɛ mmɛfu wɔn mu, na atena no a wɔde hintaeɛ no nyi wɔn, na ma wɔnhwe amena no mu nsɛe. Afei me kra ani bɛgye wɔ Awurade mu, na wasɛpɛ ne ho wɔ ne nkwagyeɛ mu. Me nipadua nyinaa bɛteɛ mu aka sɛ, hwan na wɔte sɛ wo, Ao Awurade? Wogye ohiani firi ahoɔdenfoɔ nsam, ne deɛ ɔnni bie firi apoobɔfoɔ nsam. Adansekurumufoɔ sɔre, wɔbisa me nneɛma a mennim ho hwee ho nsɛm. Wɔde bɔne tua papa a meyɛ so ka, na wɔma me kra yɛ basaa. Nanso ɛberɛ a wɔyareeɛ no, mefiraa ayitoma na mede akɔnkyene brɛ me ho ase. Ɛberɛ a me mpaebɔ ho mmuaeɛ nyam mmaeɛ no, mekɔɔ so twa adwo sɛdeɛ mɛyɛ ama m'adamfo anaa onuabarima. Mede awerɛhoɔ sii me ti ase, te sɛ deɛ megyam me maame. Nanso ɛberɛ a mesuntiiɛ no, wɔde anigyeɛ boaa wɔn ho ano. Ntohyɛsofoɔ twaa me ho hyiaeɛ a mennim, na wɔdii me ho nsekuro a wɔantwa so da. Wɔde adwembɔne dii me ho fɛ te sɛ nnipa a wɔnni nyamesu. Wɔtwɛree wɔn se guu me so. Ao Awurade, wobɛhwɛ wɔn akɔsi da bɛn? Gye me nkwa firi wɔn sɛeɛ mu. Gye me nkwa a ɛsom bo no firi saa agyata yi nsam, na mɛda wo ase wɔ dwabɔ kɛseɛ ase. Wɔ nnipa dodoɔ mu na mɛkamfo wɔ. Ma m'atamfoɔ a wɔtaa me kwa no nhwɛ me haa nsere. Ma wɔn a menyɛ wɔn hwee no nso wɔtaa me no mfa adwembɔne emu m'anikyeɛ. Wɔnkasa asomdwoeɛ so, na mmom wɔde ntwatosoɔ tie nnipa a wɔmpɛ wɔn ho asɛm wɔ asase yi so. Wɔhwɛ me haa ka sɛ, ane, ane, yɛde yɛn ankasa ani ahunu. Ao Awurade,
wahunu na mmua wano. Enti wo ho nkɔ akyiri, Ao Awurade. Nyane, sɔre na bɛbɔ me ho ban. Ka bi ma me, me Nyankopɔn ne m'Awurade. Di m'asɛm ma me wɔ wo tenenee no mu, Ao Awurade, me Nyankopɔn. Ma wɔnhwɛ me haa nsere. Ma wɔnnwene nka sɛ, ane, deɛ yɛpɛ ni, anaa wɔnka sɛ, yɛnya no. Ma wɔn a wɔhwɛ me haa sere no wɔ m'ahohiahia mu no nyinaa anim ngu ase, na wɔnyɛ basaa. Ma wɔn a wɔdi me so akokurokosɛm no nhyɛ aniwuo ne animguase atadeɛ. Ma wɔn a wɔdi ahurusie wɔ me bumbuo ho no mfa anigyeɛ ne ahosɛpɛ nteɛ mu abere nyinaa mu ma wɔnka sɛ, momma Awurade so, ɔno na n'ani gye ne somfoɔ yiedie ho. Me tɛkrɛma bɛka wo tenenee ne wayɛyie da mu nyinaa.